the Ghanaian Times the bokrata ena ebeshasie ama on si jo ka say o man hene bae na nidi nkobo no oboso asema so 37 military hospital ya awafo bi pese omo etabri wom edwo ko gina emranim ni nyina no se wom ntafo ya na wo hwanim so bekwa akwa wo ne kwa wiachi no ye ma wo akwara baako eno no awarefo so mo ntiase ntu share daily graphic ne Ghanaian Times ne fa to so edunan no a wo mienu enfo ne eda ha na asem no nyina no 37 military hospital maternity unit no ehwo na maame ne koye ya okoso okwa wo no so mo ye ne CS cesarean section no ye papai no first so beka se we okoye operation na eno no anu mo chesa ne awo mu ne fa se ne nyinsemu no wonya eye na wotwe makoma kwadua samba akono okwakoye scan ema scan eche ne se obewo ntafo eno achi so no onya na watwe makoma so be se aduasan wotwe no wasan so kokotwa scan ema scan che se obewo ntafo enti ni scan na otwa ye throughout ni nyina no ansa na wo mu eba ya ebi krampo no otwa ye 37 military hospital ebi so on ma otwa ye yaresabia hodo ni nyina no ema no ya we ka che ne se obewo ntafo be ma no krampo che se be ma ne ba ehwo asam na ye kan no ono ye Daniel Nawu ochese wonu wadi kan ware amasa ware no owontafo enti osan beto se ne yire ya ye fe no Audrey Japan 38 years ebe wonta na nigie pa na ansan so anye no ade foforo bia na so oba no bekwa kwa wawie ni ebe ma na kwada ba akode entiase anim enti wotie se de enchemu no ene Ghanaian Times ebomu amane no a na chesa fie atwemu ya na maame no ekwa woso na ebobosom de to so enwotwe ewo fimpi mienu ene aduonu mienu no kwa woso a wakwa wo ma na kwada ba akono obi a wakwa woso ye CS a obewie no nim se ye bo pane wo wati no a wonan nyina wu ti woda hon ma ne de asa nwura bi akata wanim nti edi si so nti wo hunu de ekoso wo ase ho no aso behunu se ye twa one ade but onte ya wonte hwe na Audrey se wo hunu ye ofili se ye yi bibi mienu ede afiri mu a no susu se eye ne ma no a ekwawi achi no ba kope ene ede ma no eno na wafo esi wo mo ente ase na wo hye mo chese Dr. Ali Sein no na eye obstetrician a wasanse gynecologist a 37 military hospital no oye CS na edema Audrey ya ne baba ko no wanya ntese no omo percent panyifo nya hwehwemu wo mu emfa ema wo mo na babia bekwa kosie ne ho asem wo hanum wa pa mesime kan no bako de amawa ebre no enso ewa wosaka Ghanaian Times abetumi akan ni nyina de kokosia ne se awarefoin esusu se 37 military hospital afa omo baba ko a omo ni babi omo de akwada no eko sansa nioma crop papa ne toto ye ma na yire kwa wo so nyina no otono mienu sanse omo ma ne ya west kan nyina so chese ne ne be wo ntafo enti ne ba no ba ko wo hefa wo mo ji omo ba eno eho asam eda ha se ya makenkan bi ede ama wo abna so asorapani Samuel Anini of Finland. Okay. Na waso wateka mu a wone Ghana fo ade hye abusuafo 8 enti elder Samuel Anini ye chia pa na fe Richard Prekomboaten omo fi US Isaac Jemfi na adwumafo a womo 8 Adom FM e Finland na pa nyina no ye chia mu nyina ma ya de abakoye womo abutru womo tie e wo kamu that is wonderful enti ye chia mo ate mo koso na mo nchusi Adom we nka Facebook makase enti no ahye ba so tie radio studio ya no recommend abna yanko enim enti CJ medewo ewo Ghanaian Times mu na ubeka ise nra meba ya mebekenkan da bokrat me bo amane se Lands Commission ni abre wo mo se binu magege aban sase na boso o mo sisi adan se no machase adwiri o machase o mempasem ye se no wa wasu dan na wie wa wugu susie ni nyana o madwiregu o mo firi hono ma o mo besan so de o mani akire mu ewo amanhiane ne potem won mu nyina won so mo kwakọ dwidwiri wonim se wasi wudan ne de si aban sase so a Yera James Datson no na ye executive secretary Adom Lands Commission was say bomadia na pa ho boa bebi a yi wo ho bi ye no kodekoyi na omo se ya ka ho no mo se abanya sase na nipa bi aseda buo mani aguso ayire o mani ase bare so omo beja sase na boso enso sanse ye ka ho asem nya e wodwuma e wo se die enti no omo kye se wo hye eye mempase mo
de omoko drigu ye no a ene structures be se drum yensa ena enkwa ankose wi be se no mienu enra no madwiragu eno enho asam eda ha sei na eno ena ye papa ede afutu emma so bibia enya hweye omo so mo firo so mo konungwa ehon so no saban no ewo acres bebre na bi wo hon ma wo mo ehye so mo de be livestock farming entakrabo ne ade no mo de ba be ye ehu ku adwuma enti no bi a wo hon ma wonim se wo aban asase so no sase ne park oniema eno achi so no equipment amahia eno wadanta man sinimo ehon so no omo de mani be kire honom na obi a wo aban asase so no ya ba be giregu enti no sase ne etu hofo na eno enam de be wiama ewo eye Ghanaian Times mu na ahwe katafeto so miensa ebo amane se jesi ase over the weekend no Jamestown ahensem bi sori ye mantokasi ye enipa dunkron na kwatare mande wom eno so ho asem ewo Ghanaian Times mu okoma abeti enchemu no na mame fanko daily guide na yenhwe bonita Reverend Kusibuaten chese de de ekoso ene eye entwato so a okoje to ablakwa ede to so ro onim ho hwe na se no so de asem na kwada nhyraje no sha enyemu hwehwemu na ono so aye ready so ade onim bia efa asem no ho no ode be kwa koma sraje wa mananso ho no ma wo se se de okuje to ablakwa ye na adwe so ode ono ni nipa ban ni dwumade a wodi ebesi ho no wagu nanim ase asa no poto no eno so no obebo moden na wode no akwakogina emranim na emra so eni womadi na Bank of Ghana ena ese Ghana fo nyina abose gold no mo so mo de kwakwaje oye ye bata trade no eguso a ekoso na wase o man no wo gold dodro ho no betimi de disadwuma no ama hyehye na wie pay enti obi anka na koma to ne yam na wo mo ehwe se o manfo nyina ho beto wo mo a ewo sa kwan no so CJ said there also was my dear na me de obawie ewo ho no na me patransa na me kono happy birthday sonko ma me fa we entwam na me nsore mia me customer Rosalind owo kokomlemle haya enti kokomlemle boutique ewo eye opposite administration ene eye ni kunu awoda enti O'Reilly Rosalind akowa ene enkwada ni nyina mema kantinka miensa komo maame ho ewehye omo papa ene wo kunu yewura Kwame akowa Ridge Hospital ena odini dwuma a happy birthday enti Kwame akowa onyame onhyira onye okese wo yire Rosalind akowa ene enkwada ni nyina fa Adom kasa fidie so nya we happy birthday so dododo na wo so bade so nto nyina mo nkwanam onye okese na wodo wo montem no entena ho no dada na mo nyina mo mrewane kwakra e wodomu ani yedi mu happy birthday to you Kwame okay. Akowa abna yeda se papa yeda